Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwiase. Emprega so ne adwumaden. Afia ma enne nananom a wo efiduase asante efiduase ana efijase sane ya Canada no efitete ye de adwumadie asan ya bepie mu ewo ho biom ne nyina ye odura afahya nananom eye enne efa ye broso no nananom de won konya tuntum nyina ekọ nana esoso breso na wakwakoye amane sefata edi ama nananom konya tuntum no enyina timoma yemfa yeni eni akire na yenkwohwe sane adwumadie no ebesi akọ Ebra asose nana edu ameyawa ono na oye efiduase ya odi edom no nyina anim Ebra asose nana ekobo nesu efiduase hima nana konadu yi adom Ebra asose nana ebo na hima nso asu Efigase hene chiame nana ata enso ena ebo esuno anso wa nana no nyina enso ebo esuno ebi eye nananom konya tuntum ena nananom ekwa akobo nesu no oma yenhwe sania nananom ebesi aye dwumadie no afa nananom enkonya tuntum no yehwe a wakyekere ho ana wekuru ho ebi de eye kente ena wode akuru ho ebi nso de eye ntimafufuo ena wode akuru ho ne nyina eye amane a nananom ekwakoye no sebi ensese yeni ehunu nkonya no sane a esitie enu nti na yehu ne se omo akova ho ana se womode ntuma akuru ho no eye amane ya nananom eye ne santi ene yehu ne sara na eye nkonya tuntuma ya nananom asabi wawuo woma betena so pen na omo awuo anasa omo kọ womo nsamanchi anasa omo kọ ekura enkonya na omo tete so no eponya omo pon enenti ne efe ne nkonya tuntum a eda kokonya bia ewo nananom afie no nana bi atena so pen nti se wotena akonya bi so na se uwu a ana wo firi mu a na nananom aya amane ne yapuna akonya no na yede ato nkonya den mu eno enenne odwura adrei ebra so se nananom yipie na wokaya amane ene amamra bi efa esefata na wode ma nkonya no nti eno ena yekuno ebe Madame, vous faites ça où tu l'as coupé.
Afei na ebra so na nanom akonfo nso ekobo wo mo asu timuma ye nkofo Phobia we can be man.
baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwe ase emprenka so ne adwumaden afia Nananom ye dwumadie ne anyina na otena ase ya nananom akonfo ekọ akọchia wo mo fefe efe no
Ifiduase ehene ya sante afiduase se ne ka no ena ebraso ya wogu nsa ewo nana asuosubri so bosom wo bambo a wode abo wo mu emfie bebre ana mresante ya wo betena akunwa so se ifiduase ehene wone ne mpanifo ho aseda ena nana ede aye nsagu a wogu ewo nana asuosubri so bosom no esono Nana Kunedu yadom afiduase ehema ana afiduase ehema ena nananom asoa no wo seko mu no woya sante memu ha mema da pakan na emma atena seko mu ntinia na afiduase ehema etimu no enya pakan eye seko sa ena ye frɛ no woya sante memu eha enti nana eda se eti seko mu ena nana afiduase hene so eda apakan Nana edu amiyaw afiduase ehene na nananom nkwa asoa no ewo apakan mu eno
ɛna ɔkɔyɛ amanneɛ na ɔkɔyi apayeɛ ɛwɔ efidua no ase no dua wei ɛne nananom agyinaeɛ efiduase kure nyinaa no senti a nananom nya edin efiduase dua no ɛna nana adwameyaw wɔkɔyɛ amanneɛ ɛwɔ ase no dua wei ɛna nana efi ɛbɛtena ase a ɛnam so ma wɔkyekyɛ odua a baabi ɔbɛtena yɛ ya odua saa dua no ya nananom kɔtena ase agye mfrɛ ya ɛtrɛtrɛyɛ ɛma afiduase maitre atra bebu ɛno no dua wei ne afiduase agyinaeɛ ɛno ɛne yɛfrɛ no efidua nti efidua no ase dwumadie no ayɛ anika ɛha ɛna brɛbɛ ma yɛ kwan ama yɛde ɛnɛ dwumadie a yɛbɛfa fi efiduase ɛde bɛsom yɛhwɛfo no ɛha na brɛbɛ ma yɛ kwan na yɛde ne nyinaa asi na ansa na no mema me nam aboafoɔ ase Park Prestige Ventures ɔmo wɔ abusuakuruwa junction ɔmo tɔn tiles papa Yabuafo edi mo ntintiman pa omo so ene Ghana Union Assurance Company Limited say ye insurance a wo de ebo wajapade ho ban se wo car ho ban wo bo wo fie se atorenche bi beto wo na wani betutu ato nsem de fa wo dadwen nyina akodai Ghana Union Assurance Company Limited